Okay, yɛma yɛahwɛfo nyinaa akwaba. Aha ɛyɛ GH Live Studio. Sɛ wonya subscribe a na subscribe to the channel. Na wabɔ notification bell no so na wapiki all. Anytime I do video betum bia no, you'll be the first person na obenya notification on your phone. Yɛhyia sɛ ya na ɛyɛ agodie mu nkɔmmɔ ana yɛde ɛbrɛw nso ɛwɔ ahasemedin ɛde Nanaba Kwame Gracious. My boss, Kizito, man Kizito. Aha, ono so eshe one corner. Ono so eshe ejumadi no. Enso eye kama. Yede jumadi no brew. Ewo waboboa no. Baby a wo bia se wo office. Se wo odem baby a wo bia yede brew. Aha. Ana stories ni nyina enso ewa yɛde ɛbrɛ sɛ o hwɛ me anɔpa me ma good morning sɛ o hwɛ me awia good afternoon sɛ yɛ anumere nso a ɛne good evening na bibia nso ayɛ kama ɛwɔ ha sei na o hwɛ screen so a Krobio Kumasi Asante Kotoko ho nkɔmmɔ ana mede ɛbrɛ Kotoko egu so ɔmo ɛyɛ train Yankopɔn ɛyɛ adom a 7th to 10th and a Ghana Premier League, as so a returning. And within that range, Krobio Kumasi Asante Kotoko beat me up on match on Sunday. And a match day 23. So if you don't know the team of Krobio Kumasi Asante Kotoko number mede ebro now on so hu team Kotoko any omo ebebo. Na mibusa Kotoko players no. How many players now name so omo injury? Or not some injured. You the moon come out at the brown. Do I read on my retaining and no mamma retaining na. You the moon seminar and so at the ebro. Aha, a GH Live Studio. You the Krobio Kumasi Asante Kotoko home come out at the brown. All the updates a Fakotoko hun bian. Aha, ana ewo a yednina and so ebro. Yanko na young rem fa and commodity dina and so emro before no. Obe subscribe was when you unsubscribe ya. Na wa like it. Uvia comment ode nsembise bia no ode fa to comment box wo yebeyi no enso e di amount na bibia enso aye kama e wo no na Krobio Kumasi Asante Kotoko preparation a omugusu a omo ene Lagos cities ebebo enso a eye Ghana Premier League match day 23. Aha, so Kotoko will play against Lagos cities. Now, Kotoko Guso are more prepared, and it's going to be a tough game. Krobio Kumasi Asante Kotoko Ebebo, because Lagos cities ana omu share Kotoko, and after some share Kotoko no, and Kotoko lusu match 3 at once. Aha, na Kotoko perform pa na Lagos cities performance no form in the first round, but outstanding game no course no. Omo share Kotoko ewo Accra Lagos Stadium ma coach Dr. Prosper Natilgum na so ye shepa eno din sempi also eba players no gusu a omo ACC omo ho na woni me say Kotoko ebo weekends here midweek MTN Cup esan so ewo ho ma omo ene second 11 wise and so edebebo eni ewo ho mentini nyina ka ho a Kotoko ehwehwe match fitness. I was say Kotoko players no strong. And see all the players and so our camper or more aid training with the exception of Wisdom Basi Fernando Anna Abrantia Didi Ede Emmanuel Corte Omo Anna Minoka say Omo entry ni kra even your starting Kotoko resume training no now Wisdom Basi Fernando kukumrika kra but actually no eba enimo no na ontimi ema training ground so kra na obibebusa se baba yaya ehwote sen eba mfimfin honoma he is the controller the passes everything accurate baba yaya is very fine, it's really fine. And I want to say this this second round say baba yaya absent wo Kotoko team ni mo it is going to affect Kotoko team ni pa. It's going to affect Kotoko team ni pa. Aha, yen kan kwa chide, but sana men kano because the impact
our first round no na very good, and then second round you started two games Kotoko abɔ ne baba yaya ni impact no so nice na wokɔ training grounds yɛhu nneɛma bi nso ɛwɔ hɔnom though coach Dr. Prosper na Tilgum egyina some players bi so ana ɛma ball no si du mfimfini hɔ na ɛtumi ɛkɔ na baba yaya nso ɛka ho baba yaya nso ɛka ho position a ɔbɔ no ɛde ma Kotoko no very very good position because all round baby wobɛhu aberante the din ɛde baba yaya nso ɛwɔ hɔnom Peter Amidu Akwa ne nsɛm no nie Peter Amidu Akwa still ɔnyɛ strong, he's not fit enough, so ɔnka team a ɔmo ɛyɛ training everyday bia no ɔba sometimes ɔkɔm kakra then the aka nyina sɛ ɔbɛtena dugout na wɔ monitor training no na wahwɛ sɛnea training no nso ɛrekɔ na ɛteɛ nso wɔ hɔ no Lord Amoa Kotoko ɛkyerɛ hɔ ɛɛdin nyinaa Lord Amoa is part of it, and me no ka say Lord Amoa ntimi ɛnyɛ full training ɛmfa ma Krobia Kumasi Asante Kotoko ɛno ɛha team ne pa, but Kotoko nso ɛwɔ team a they are really preparing themselves. What do you say? So if he is not there, Daniel Adran Ajete is training. Yes, or training, but I can't match fitness. And he said, on also ever far Kotoko system, how Kotoko ebo omo games no. Aha, a big grano. Na also ate coach Dr. Prosper na Tilgun and so system obo and so I say the tactics and everything I say na afa and so Eddie ama Krobia Kumasi Asante Kotoko na yɛkɔ the other Amoa na ɛno Albert Amoa good news ɛwɔ Krobia Kumasi Asante Kotoko camp mede everyone say Albert Amoa the fitness level no so ɛkɔ so ɛna Kwame Poku omo nyina nso perform kama Kotoko training na Albert Amoa egusu ne recovery training no ono nso eye ne nkakra nso ɛwɔ hɔ no be 1-2 weeks time no this week tactical training ana Krobia Kumasi Asante Kotoko nso ɛbɛyɛ ɛwɔ Adako Gyache nti asɛ ɔmo tactical training no yɛbɛhwɛ sɛ yenua yɛfɛ Albert Amoa and so ebetimi aye full training section and so edi ama Krobia Kumasi Asante Kotoko yene ye kwa Adako Gyache no yehu ne tie and so ewo hɔ no ma yedi more update and so ebefri abrante no and so akachi edi abremu debia na bibia and so aye kama na yedi nkomo no na yedi yenua Daniel Adran Ajete and so nkomo aba beshem na eba Daniel Adran Ajeta. The guy is really performing well because when you're the first debut, the Krobia Kumasi Asante Kotoko, and now a nice gamer on also a player against Bichim. In Swatremana incidents Nini can say is and so a buy when you know the first debut because na Krobia Kumasi Asante Kotoko red cards and so na it was almost so boom na omo ebeboa team no and a team no e consider equal omo lose with that game. Now Daniel Adran Ajete from the start of the training Kotoko a resume or ye training kakra but na Friday no anana went me anye training papa bia and so but I think say from next week the guy will work harder. What did they make us say from Wachina and so edeko trainer Kotoko ebe Monday, Tuesday, Wednesday because I was say Kotoko enya match fitness. What I say fitness no ebe because Kotoko you training Tuesdays but because the games behind the ankles and so young point ya do Wachina training and so ebe koso on Kwasi Asante ntimi nye full training for ma Kotoko Kwasi Asante and I say Kwasi Asante and so ntimi nye full training session and from Krobia Kumasi Asante Kotoko. The guy is really good but I see CBA when say player out na hocha and I see nipa out na hocha na so onya de bi unkeka ho na mpofri mu no
wo start sɛ woyɛ biribi a muscles no ne ntini ne nneɛma bi no ɛwɔ sɛ wɔhwɛ na nneɛma tumi keka si yie bi a baabi mpo na blood ne ntumi flow yie because wa start training no ɛde pains kakra ɛnso ɛde ɛbɛbrɛ no na biribi a ɛnso ayɛ kama na aberante a ne din ɛde Elvis Chei Bafoɔ ɛnso a start training a ɔgu so ɛyɛ no kakra ɛde ama Korɔbea Kumase Asante Kotoko. So the players are training what I say ɔmo training a ɔmo near ɛsɛ sɛ ɔmo ɛyɛ de boa team no bi a they are doing it and so with training grounds. Coach Dr. Prosper Nate Ogumadi kan ka kyerɛ sɛ ɔde new system ɛna ɛde amra training grounds nti bi a ɔne Kotoko bɔ game bi na ebi a ɔmo first round wakɔ akɔhwɛ videos bi na bi a tactics bi a coach use yɛ na system bi a ɔno nso use yɛ wogye de sɛ ebi a the same idea na coach di bi wura mu na ɔboa coach esua adeɛ coach Prosper Nate Ogum osua adeɛ baabi a Kotoko start hyehyɛ ɔmo nneɛma afiri nowadays no ɛnte sɛ mekanka nkyerɛ sɛ first round no so training grounds no who say the system the tactics is changing where Kotoko started or more a play where they start their play no I know I can FIFA loss no baby Kotoko so most started player e be a foul be aba free kick be aba e be a misconduct be aba say Kotoko or more restart play na Kotoko restart play and as be a corner goal kick be aba how a Kotoko starting last season no I'm telling you say now no it has changed so the thing is changing to coach Dr. Prosper Nate Ogum. He's bringing new ideas. He's teaching the players with new strategies. What I say? Or players no and so nneɛma foforo because me gidi say break Kotoko enya yan was sua deɛ and akɔ akosua adeɛ more enti no now no or you su adwene de nneɛma foforo asan so aba abɛhyem. I'm not saying say be a first round no na on you su na adwene but now no ɔsan so de nneɛma foforo bi ɛka de na team no ɛwɔ ho. So how Kotoko is preparing towards second round and Kotoko Ghana Premier League and so a hoodie on or more a resume ideas are coach Eddie Gremono because training grounds I mean monitors and Nima Bear 5-6 and I'm monitor training grounds are maintenance no match me viewers and so on call training match day na so who say coach Dr. Prosper Nate Ogum and so any the players apply on the field of player now when we say coach and so juma our Korɔbea Kumase Asante Kotoko enti eba Kotoko injury update na mamemfa we enwurem emam abrante a even Peter Amidu Akwa onye fully recovered sanso and a Lord Amwa enye fully recovered Albert Amwa the same Daniel Adran Ajete the same abrante a even Kwesi Asante and so enye fully recovered sanso and Elvis Chei Bafoɔ which though was started training there but enye full training ana abrante no and so eye ɛwɔ yɛdi mu update and so nyina ɛde ɛbromedin ɛde na naba kwa migrations sɛ ebia afei ana wɔteme nka ɛwɔ channel yi so a no menye nipa foforo kra menye nipa foforo yɛ na yɛdi update and so ɛbro abribia menemi nua anase me boss man Kizito ono ana adwuma no and so ɛhyɛ nsa all grounds na yɛyɛ adwuma no so kama and so ɛde man no bibia and so ayɛ kama nti you always be here no you be update your viewers and then your listeners na bibia and so ayɛ kama nti baby a ohwɛ nso nya subscribe to the channel message so be subscribe you na wa notification bells no pick all anytime I do video betum bia no you be the first person on so sabeka na on so ahwɛ update if you Korɔbea Kumase Asante Kotoko any other stories any other exclusives and so at the bro and so also and then you know the nkomo efa how Kotoko prepare towards MTN FA Cup game and then the return of Ghana Premier League boss baby o shibia no nyakopon onshaw me chachiao
na megye di sɛ Nyankopɔn ada roba nso wo ho ɛyɛ. Ɛne mo a mohwɛ me bia munya berɛ na mosɛe mo credit ɛne mo adagye ɛwɔ yɛn ho a mohwɛ videos no. Nyankopɔn ɔnhyira wo na ɔnyɛ w'akoma so adeɛ ɛmfa mu. Aha ɛna Kotoko stories ne nyinaa ɛnso ɛwɔ. Yɛsan so ɛna wobɛhyia ɛwɔ channel yi so bio.